Because our leaders have taken their seats. Uboni anidia yadema yempeniti omu atenase mesese opipiara whatever you are doing jaye na bra betenase maye sabrei yebatu yansa frɛ yade nyina odifo agei asioja na waba menchen e wosorea wa bra ministers of penin ne mpanin na yapagiemu na awia nwumre twumedie yashe asie ne sira kwan afri panin chen panin ma kwan a panin si akwa dam ti sabrei eye odifo agei asioja na owo ono obedi enim ewo pawo panya ne mu ajondofo hyasie Badinyamia yewawa duasio
Odon form of room for Yankopon Christ Yesu abuche for no adre dawson. David ba awie asidanka odida. Amen. Onyame akra nyina de akra ne nipadua hye wonsa awe ehwe so eho madem bi. Yeda wase ne yi wa hye odi kronkron na monyam. Say wadom no tumi no pe no ahuma bronti. Ebri edwen mu odi ache yen. Na ye ndensusu mpo se awurade be ado ekesiesie. Na so yehwede a waye yi a eburu ye nyina adwene ne enti ase so. Ye behie mu anopa no awurade wo ma obofo no behwe so. Ema adwumade ne nyina afa na kwa so asomdwe so. Awurade ye koye. Ebra ye ben so wasa awen so. Watutu ene mu asu asomdwe kwa so. Wodi nyina bedi ehie mu se baakofo efuru ma. Ebra ya bai. Awurade ye adwumade nyina ahye won se o. Hu ye mabo. Enka ye bone ne emfumo so ne emra to de bi ene eni de bi eda. Tumi biara obesore we mu no. Awurade wa bre na ase. Amen. Madwumade ne nyina fa na kwan so. Awurade nyame. Empani ya wode ya. Adwondofo ya wode ya. Adifo ya wode ya. Ajesofo ya wode ya. Adwuman ma boafo ehie nyina ya Awurade Yesu Kristo wode ya o. Won kronkron no wachicha mo kra bia se ne de esefata no. Ebra ya bai. Ema enye honam so. Ma emfa won kronkron kwan so. Fa wo kra bia di ne dwuma se de Awurade wahyehyɛ no. Na se dwumadie ne nyina fa na kwan so asomdwe so a. Ye nyina de koma kro na dwen kro beda Kristo Yesu ase akamfo se ampa onyame o ya fa Kristo boeda. Amen. Wo boni biara obeso do dwumadie mu no Awurade bre na ase. Yewu a una no ye dwuma no. Enti se tumi bi firi nsom, efiri abom, efiri nuam, asase so ba bi biara. Eso ano nko abedi asi a odomfo bre na ase maida. Amen. Tumi mu kokudurufo bre na ase maida. Amen. Onyame a wo ka obi ntimi nane. Awura mu Awurade nyame a wo so na wo kron. Tumi mu kokudurufo Yesu. Anka nkyere nyame anka nkyere ono waye. O cheso nyame ona wo chema ne so mansan so. Enne de ya so ma so bi. Enti onko ano ma wa ya bai. De yesra wa ne se ma won kronkron no. E mefa dwuma de nyina no mum. Ewie pe ya ye de aseda kese be ma wo sampa. Onyame odi na di ne ye. Ye wogidie se obeye. Udi mu nti be hira yen. Be ma ye so. Madwumadie we nya soronko e wo di mu da. Amen. Yada odifo aje ase asioja ena wo. Minu anama jonto yesum non stop 1 hour. Let's go. Yes, amani na munyamia ye. Amani no adofwe munka. Obra de wa doso. Yes, amani na munyawa.
Mama
adofo medama se sabrei unse ejana so mo amonam kwan ne so nyina yes of panini ne mpaninsi me mama sonti na obibia emra metena se sabrei emofra mo wanyina mo be kompanyina ni mo boko nyemrika mo nsankyere ne bi aba na meka mo se dwumedi ayedi yi pamcho budget wado budget yaba pakote ebo no ho anani pa utua ma no fast na yetua ni nyina mfem free honom na enye fenti eye Ashanti West mo de koma eye original secretary na wajeje Ashanti East so baby ade kono famra na ye fan kwoto sesi yi ya me de adomdom ya Sunday Sabbath school exams no ebeba so Sunday 31st December 20 obi anko register branches am person mo twa exams ni mu bibia no mo nkọ register me nua ma jodo for mo so mame yes mo fan to level mame pa na ase eden ade anyumi aye abru ma jinsu mo friend nyina ade anyumi aye na abru ma jinsu Yeah,
Yo
I just
Amen.
Ida
Chairman Akasano, according to Chairman, he has given us extra 30 minutes. Out of the floor, loud the music, flow! Yes,
Baba
Wonder
And you are doing a woman cat here, dear. So, and Penny Futu, no, Kuamodo. It's a brave, Yababa Empire, a tosso, Mienu, who have bought them Cassia Papa Sherry and Bonam. Yes, Serunim Serenia Diabo, some Serunim Serenia Diabo, some Serunim Serenia. Now we'll play some lobby woman. Serunim Serenia Diabo, some Serunim Serenia Diabo, some Serunim Serenia Diabo, some Serunim Serenia Diabo, Serunim Serenia Diabo, Kasola Yesi Adwasio Sampani Makio Fedi Apatano Asie Ayama Nti yebetimi ato yetwen wabra yeto yensa afre Pastor Isaac Opoku Kotei Zona Pastor Fasabaka sia pressure wabra wabasuwei na sampani ne pani for peji omai atomtofo
Mama yena osrunya yasi se oye nadoye ohoda. Amen. Yempa bongoma yebe jina so yabompa yebe Israel jom dunum. Ewurade asɛm a ɛyɛ akɔnɔ ɛsene sika ɛne dwetɛ no ɛyɛ David dwom na deɛ ɔnante pɛpɛɛpɛ na wɔdi asɛnterene na wɔka na kuma mu nokorɛ ɔmfa ne tɛkyerɛma ɛnni nsekuro na onye ne nyonko bɔne na ɔmmɔ ne mfɛfoɔ ahohora na ɔno anani so obu nipa huhuo animtia na odi wona osuro Awurade no ni na ɔka amaninya ntam a ɔnsakyera ɔmfa ne sika amma huru fam na ɔnye di odi bem ho adamudeɛ di oyɛ wei no no ɔwiri hihim ada amen Amen. Peter Nyankopon Awurade a woka gidifo da na yina mfiri woma na da bia da mfirisia da yade ansam ba wanimu a woma bo na de bone che na de yakọ na de yeba akwatufo nyina ewura aye yenka odin da amen ana senka odin da amen yakwatu ya bibia nyayi yaba no yadu di hyase ampa yakọ no ayehu se won konkuru kan ho ayi nkonkuru mfiri yaso afrim pani so nyina kwase mofra so wako a body amuye bia ya yate o yehu Nyankopon ene wodi nti fata yenda amen wodi nti fata yenda amen honkonkuru wodi ma ya janem so mo fa ge wa twuma no ya sraw ba bia gidi no wa bia ya tamu nan a ya mpanimfo akwa wo mo po din se ba ya wa asam ne batere no Awurade di ya libidi ya chi ade abaya musuo ade abaya hawo abato ya de Awurade paguma da amen anano na udi Israelfo anim amfirisia aduanan wo mo na honhoro wo mo tade ansu wo ma wo aduane wo ma nkonkuru di wo manim edura wi a wo di munukum si onso edura na adura wo di datin ado bebre agirfo a yadi ahyemu Awurade wakwa makele tom na baguna ya sraw ya paw chaw aguna kure mankokuro makata so emu mpadimfo ebu asofo emu mpadimfo nyina ne akra wo aguna kure mu ha Awurade dan wo magbe bra ho mu makura ni ye makura nyankoso wasam makura akwa sadia pesa abaya sadia wasam tie entini asraw won konkoro no manemra won konkoro no wodi mu manemra won konkoro wodi manefa kure wodi won konkoro manefa safi won konkoro no mayamfa free ani yankwa ya nam yankwa ya she yankwa ya watuma sadia onyankopon wasmaye no ama hona madwe mayemu ama papa mu mayemu adia bia ayam papa mu atwe de Awurade tufure mu da amen wodi mu tufure mu da amen ana mayadwe kura yankwa dimpani hia mu no na yɛde wɔ sɛ ankamfoɔ na yɛkasa baabi ɛkɔ yɛ bia no wɔtamfo ahwe asesa nyinam na wɔne manyama dadi ɛduru bra wo pa wɔyɛ ɔpani ɛfata wɔbɛdi gidi no nyinaa nim na daa ne daa no adwuma no akɔnkae yɛne bi de watumi yɛ yɛne bi de watumi
so wasoso yi nyankopɔn wasoso yi nyankopɔn wasoso yi nyankopɔn alama atamfo ahwiase gidi brosa mane hwiase wodi mane hwiase wodi mane hwiase ya wi pabo no na wakɔ makia enhyia no na ya de animonyam wo sabo putro enhyia anam yɛ ade akɔ kurom yakɔ ya wadwuma no na nipa gina huru sɛ wo nyankopɔn wo yɛ kɛseɛ no gidi nyankopɔn no Abraham nyankopɔn no Isaac nyankopɔn no wasade aba gidi mu biem ya de ayɛ ne na ase ama na sɛ wankyɛ ɔbɛhyɛ no ho na wo sa aba biem a wabɛfi akɔ nkyɛn na gidi fo nyinaa ane wabɛtena ɛwɔ dɔba Yesu din amen amen
sɛ yɛ nyankopɔn a wɔnka
apemfuo nyinaa na onyankopɔn anye mo ho adwuma obi a ɔnyem
Mesro car number AW3645. Mesro was if you will be crying AW3645. Ko you can feel my I don't know for your call. Oh yeah, me salio. Salio.
Nkabose mi fi of peninchan senchirani bi aba ye be yama akra nyina ne sa yonti se obi begina apate na chia ne ye obi a ote ne nooma ho a ogya woba enye yie jibi mi bi anhia mu nti na aba ne de penisi obi anfiri asiawa ne kwan no so emetena se because onkonkon no be ye senchirani bi ewo ye ho eto sumienu obi bi era wo yare bi a Nanti boko compagnie n'animo atem de fo monsieur mame Yeah.
Yeah.
mase na ya de bre na eye adwuma yɛsrɛ mo asɛ yɛayɛ bia mo bi kwa na ɔsan ba panyin si ɛyɛ moma edwom hɔ ɛna hɔ ɔfa yɛdu so yi ɛbrɛ du sɛ yɛbɛtie yɛn Nyankopɔn anum asɛm a ɛma nkwa ɛno nti ɛna yɛbɛbi hyia ha yes ɛno nti moma dwom hɔ na ama me wabra mɛto me nsa de afrɛ pastor Samson Edu akomadan zonal pastor na wabɛdi anim ɛwɔ mpaabɔm yi wabra asɔfpani ne natrɛ nkonnwa ɛma ɔmumu so agyina wɔ ama me fansɛbɔ kɛseɛ paa fa hyia pastor Samson Edu akomadan zonal pastor wabra baba paa ma mesra mo a mokɔ no momfiri dwanum na yɛayɛ bi ama obiara sabre akomadan zonal pastor ɛma no nkɔ fam mɛma nyina nsɔre na asɔfpani ɛne ne mpanyin no asɔre agyina hɔ yɛdɛm ase na onimanyamfoɔ Emmanuel tufoɔ ɔboaboa hɔ after the prayers. Ani die kwan so mo yɛ mo mpae. Nyankopɔn ne yaban kɛseɛ. Wo wadi nkonim wade nyinaa so. Ɛna nwumre yɛ de asedane ayɛyie ne nkamfoɔ de maudin. Botaye nti ɛde nhyiamu ba ha nyinaa sɛ wasɛm a ɛyɛ nkwa na obubu no nipa de koma ne adwen gye a dedi akyire no obenya nkwa no senti ne ba ha enti onam apostle Michael Frempong ene ne mpanimfo so de onim de no adwen ahyehye dwumadie no akeka ne nyina asi animu enna nwumre yi odom berima obegina edom nyina anim no abekasa no tumi a wode ma Peter nom na opai mu kan wasem no na nipa mpem yensa de koma pagidi ye beda na Kristofo no na nya asore kofo no sa tumi ne yesre wo sa fa hye wakọ wa mu na enedai ombekasa na akra ye de ahyam ha nyina fa koma ne adwen nya asem no na yenso ye na Kristofo na yi ho adi so temuafo na bebu atan a ye nam wakọ anum asem so anya nkwagye agidefo nyina nka se amen amen. Bon sam kasiya pa famo safu mame sablei ofa ya dusuei na mijina safani ma ke Frempong na mu ne mpani ya na mu atmen safra ya de nyina onimanyamfo osomfo Emmanuel tufuo kantin krono ani wa odi dwumadie fansama kasiya pa fa hia no obi bia wuji obia mesiro Batina patana semaya kama. Wabra Nyankopɔn no mu asɛm ba yi. Sankyerɛni bi kɔso ɛwɔ akyire hɔ nyinaa. Eti bra edwa no emu. Ɔsomfo ɛna mpani ni adɔfo nyinaa yɛ adwenkorɔ sɛ wona fa Onyankopɔn anum asɛm ɛbrɛ ɔman no. Wɔyɛ abɔfra deɛ nanso deɛ ɛhyɛ mu no deɛ ɛnsa. Onyankopɔn fra obi so ɔmɛde hinu ade mfie dunum. Mehwɛ wɔn ma de gyina hɔ woni yɛ kɔ wɔde bɛyɛ 36 years. Everybody come home. Everybody show man. Who are what did you? Bonsoir, Gassiapa. From our Emmanuel to four. I told to four. Welcome him with a song. Thank you. nyina mfa ne kɛseɛ ɛntia mu nka sɛ Yesu yɛ na dɔyɛ ɛwɔ hɔ daa. Amen. Amen. ɛne die mu pɛgya wo nsam yɛ nu nyina akɔ soro ma me. Yes. Yes. Bɔ wo nsam kɛseɛ hyɛ Yesu Kristo animuonyam. Sɛ onyame ama wo nwu. Yes. 365 days.
onyankopɔn ɛsa de watwa afe na wote ase sɛ ɔte asefoɔ katirama da abɔduam emogya edu mofuru sane akwa nyina egudi egu a moma nyame ma nyina ka sɛ onyame yɛ nadɔyɛ ɛwɔ hɔ daa Amen. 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 onyankopɔn na sida ewie sada ɔyɛ ɔsoro ne asase yɛfoɔ ewiase ne mu ade didiɔ nyina yɛ onyankopɔn dea ɔka bam ɔhyɛ gyina ne di ne nea wone na kyiri n'anim yɛne onyame foforɔ bi te sɛ wɔ no na ne nyame yɛ bia no yɛnya bi daa na ɔno na ɔsorofoɔ ɛne asase sofoɔ ɛne yɛn kotodwe nyinaa koto no na kɛtɛma nyinaa pɔn mu ka sɛ ne din ne awurade aseda kɛseɛ ɛnka ne din daa Amen. Amen. yɛda no se saa berɛ na meda mpanyini atena nkonnwa ɛne mpanyini a ɛbɔ mpanyini akyi dɔm ɛnyinaa ase apostle Michael Frimpong asakafoɔ nyinaa mpanyini ɔno na dwumadie nyinaa esi ne nan so meda no ase bebree apostle Elijah Eduse Bamfo me papa no ne mansi mu na mewɔ ɔma ne ɛfa wɔ mu nsɛm sɛ enipa ne dɔɔso na mebɔ bi di a ɛnsa hwee sɛ megyina ha mede aseda kɛseɛ ma zonal pastor Isaac Opoku ɛberɛ a mefrɛ Sofia Nketea na mekɔɔ dwo so no ne nkyɛn na mekɔtenaeɛ mefaa ne nsɛm ɛna mbɛyɛ odiifoɔ mefaa ne nsɛm bɛyɛ ɔsɛmpakani mefaa ne nsɛm bɛyɛ ɔdwomtoni mefaa ne nsɛm waree ɛne sɛ megyina ha na meka sɛ onyankopɔn hyira no ɔnto ne nkwa nnam ɔma n'asefoɔ nyinaa ntena gyidim kɔsi sɛ awurade bɛba kristo hyira yɛ daa meda asafoma nyinaa ase sɛ ɛnɛ mpanyi ɛyi me sɛ me ne wo nkyɛ onyame asɛm ɛyɛ me sɛ magyina abɔnten bebree pirikyi na ɛdɔm bebree sɛ anim no ɛnɛ ne me first time na menim sɛ onyankopɔn a ɔma David abɔfra ketewa ekum ɔbrane Goliath no ɔbɛhyɛ ne ho animonyam na sɛ obi bɛyɛ aso no ɔbɛtie m'anum asɛm a abra m'anum asɛm bɛsi no menim sɛ bibi papa ebe free Samaria ba wɔn nkyɛn wɔn yɛ kasi Yesu yɛ n'adɔ yɛ hɔ daa ɛnna mpanyin ama me meet aduane num 45 minutes na meba ma de sɛ mɛtɛmɛ di mpanyin eni ebi sɛ ɛnɛ ne ɛdɛ di nkan a mpanyin di mɛgyina ha yɛsi sɛ ɔhu nsa ɔhora ɛna ne mpanyinfoɔ didie yɛaso no tie me mɛsi fam sɛsie na ɛnɛ me ne wo kasa afa awieyɛ berɛ ho ɛntam ɛnyɛ atamuo tiɛnie yɛwɔ atamuo ɛne yɛwɔ awieyɛ berɛ ɛnoɔma a ɛdi adanse ama kristofoɔ hunu sɛ yɛwɔ awieyɛ berɛ mu na mepakyɛw ma menka me ho asɛm sɛdeɛ onyame yɛɛ me kakra ɛnkyerɛ adɔfoɔ Genesis chapter 1 verse 31. Genesis 1 verse number 31. Bible says, na onyankopɔn hu deɛ ɔyɛ nyinaa. Na onyankopɔn yɛ ɔsoro ne asase. Ɛpo ne deɛ wɔn nyinaa wieyɛ no. Koi. Ohu deɛ ɔyɛ nyinaa. Ɛna onyankopɔn tena ase din na ohu sɛ deɛ ɔyɛ nyinaa. Ɛyɛ. Na yɛ papa. Na yɛ papa. Hallelujah. Amen. Mɛsrɛ mpanyin sɛ deɛ nti a meka asɛm wei no. Me onyankopɔn bɔ me bonkum. Yes. Okay. Eti yɛ da ya. We are bonkuma. Me di bonkum ne bɛkasa kakra. Eti sɛ ɛkɔ saa mpanyin ne adɔfoɔ nyinaa mfa nkyɛn me. Ebi sɛ abere onyame yi adeɛ nyinaa wieyɛ no. Ɔyɛ nifa ɛna ɔyɛ bonkum. Ɛna ɔyɛ tiatia yɛ tenten. Ɔyɛ kɛseɛ yɛ tiatia. Ɛna ɔhu sɛ ne nyinaa yɛ dɛ. Ne nyinaa yɛ na ɛyɛ papa. Eti sɛ bonkum no ɛbɛ mu a mɛsra adɔfoɔ sɛ mo mfa nkyɛn me. Saa na awurade yɛ me. Ɔnhyɛ yɛ daa. Kristo mi ɛnti aseɛ daa. Ɛnɛ me ne wo kasa afa awieyɛ berɛ. Awieyɛ berɛ. Romans chapter 11 verse 33. Roman 4 woman. 1 Peter chapter 4 verse 7. Bible says, Nyansa wo Nyankopɔn kwam. Kwa. O Nyankopɔn. Oh Nyankopɔn. Ahonya ni nyansa. Wo ya ahonya ni nyansa. Ani nimdia buna. Emudo. Ori hunu na temu ma papa. Obi tibi hu Nyankopɔn temu ma papa ye ta. Na hunu na akwa akiri. Na obi tibi hu Nyankopɔn akwa akiri wie. Na wo ni wo hunu Nyankopɔn agene. Kwai. Anase. Anase. Why no why ni putufoɔ. Why no you
mu. Adie nyina afro twa bi ampamu. Na enam ne so ba. Na enam ne so na ba ye. Na se wie pa ya. Na se enoma nyina wie pa ya. Ekwa ni mu. Enoma nyina besa akota pechenten. Kristo say da. It is a wiase we ewo fitiase a. Wiase we wie. Pa. Abusie. Wiase we prikwa wie ye. Nokwa semwa. Enoma sisi nyina dia da sese. Wiase we ekwa wie ye. Nokwa sampa. Dia huru social media television hodo so ebi adanse se ewiase we ya den every kwa wieye so wiase kwa wieye ane na obrabe na wo se yen agidifo yebo so wiase we kwa wieye Yes. Brabe. so wiase we say ya so wiase we no mu dane ya so wiase we abutu a anya obrabe na esese ya tie subo say ya na nasam obrakoma obrabe na wose yebo obrabe na wose obosofo obrabe na wose obodifo obrabe na sasa obosapakani obrabe na wose obojumtuni obrabe na wose obosofo maame obrabe na wose obo asafoba efise ewiase we yi sei na adie bia sei na sei wi aye totwene etianche na awurade aba Yes. o sai da amen ka babo no Ono na enimo nya woni da. babo si onu na enimo nya woni da Amen. Amen. take out there no Petro me din ka. huh Eti na nchemu yenso. yes Osaka 4:9 verse 10 Yes. take out babo no First Peter chapter 4 verse 7. ba Ade nyina wie ya ben. babo si no me nyina wie ya ben Krasem. yakoi Nanso ade nyina wie ya ben. ade nyina wie ya ben Enti mama di mu nche. eti mama ya adwene mu nte Na mo ni na ho. what is on your adwene na kura Yes. adwene na kura Yes. makwaji di for 10 years adwene na kura Bibusa. hallelujah Amen. what is on your utame nyame ba utame Yes. asale ba utame mama utame ejanu mu panyina mu utame bible say enu ma nyina wie ya ben Krasem. eti ya dai Mama di mu ma nche. wadwene mu nte Yes. ma wadwene mu nte na wiase we kwa wie ya Krasem. enya nuto awoto Dabi. enya wudifo Dabi. enya usempakani enya usofo wo ye Ka ho. enya jidi atare yesaw woni jidi bo ho nsamanane wa bra bo tesai ewiase wei ekwa na wie ye ewiase wei esai na de esie Aye. de ehuru Yes. de yetie de bi adanse se ewiase wei esai eti enche katachie bebe bi Krasem. o chai da Amen. bai Enti mama di mu nche. timo adwene mu nte Na mo ni na ho mampai. na ma wani na wa mampa bo Krasem. baby I through like Christopher Aye. you hear pabo Yes. sabra way ene anya nipa eye campaign se enipa nyina anya nyamedwuma nkoye adwuma Aye. Asemo. Yes. abra way yo baby we are sadri baby we are sikika koi baby we are sadani adri and the chenoma bo hwade asisie ahudwiri tie anya mumu yo sam na asisie Yes. o shada Amen. ewiase we kika kɔ na wie ye Yes. enya mesawo Yes. enya ka papa me ka sa menya adwumo me ka sa mentoka hallelujah Amen. me ka sa mensifie me ka sa menware me ka sa mentukwan Aye. me ka sa enya ade ba ma usika ba ma dada aduane na mom ka sɛ ade bi e wa asase ewa wie ye ti asase we kɔ na wie Yes. Krasem. o shada Amen. te ka ba wo no First Peter chapter 4 verse 8. yɛn kɔ enimi nua Na ne titire no. ha Momfa odo mu ni ye de titiro ɛyɛ wɔtɔ Yes. baabi a wiase wei kɔ no Aye. yɛhia wɔtɔ ɛnɛ sɛ wohwɛ nkramɔfoɔm Yes. sɛ wohwɛ nnuanom abosonsomfoɔm a yɛyɛ kristofoɔ ne yɛtiri ma ɔden wɔhyɛ yɛ daa na se sɛ wohwɛ fɛko ahodoɔ a christianity ɛna yɛtiri ma ɔden hwɛ abusua bible se
Hey! Obi ma ya fi ba ko pe. Aye. Ma ya fi ni ko ja ba ko pe. Ida. Enu apre obi. Hey, eti mami. Ne ma ya fi na tare we pe no pe na asama na asa ba ko pe. Ida. O Kristo ni. Atayira wi ya dai. Abai ti mu mama adwunu mu ya dai. Eni o Second 4:9 verse 10. Second 4:9 verse 10. Keka wabo no. Bibia o sabe ka se wo. O so wi ase wa pri ko wi ya dia. Eni ade bia o sabe ka se wo yo no. Fa hoɔden yɔ. Fa hoɔden yɛ. Yes. Wodi fly. Fa hoɔden yɛ wadwuma. Yes. Wadi tuni. Fa hoɔden to jom. Yes. Wasa bakani. Fa hoɔden. Yes. Ɛna sampakafo nyinaa tete aso dem. Asampakafo nyinaa. Wo pra so da ho preaching. Hwɛ. Wasa bakani wodi ayɛ abɔnten. Yes. Abɔnten. O kyerɛ da. Amen. Eti ya we me tuni di say year of evangelism. Thank you. O kyerɛ da. Amen. Bible say Abia wo sabe ka se wo yo no. Fa hoɔden Fa yɛ. hoɔden yɔ. Na adwuma. Na adwuma. Adwen. Nimdeɛ. Enumdeɛ. Nyansa. Ɛni nyansa. Ɛni asamado. Ɛni asamado abra. Abusua. Yes. Panyire. Me maame, me nuaba, me nuabranteɛ. Yes. Ɛnan ma mo wo yɛn. Hey. Bible say nyansa ni nimdeɛ. Ɛni asamado. Ɛni adwuma. Eti panyimfo bi anyum ba bi kɔm adwuma si. Yes. Na sɛ mɛma ma bi ɛkɔ a wo nkɔ. Beko. Wɔwie bɛbɔ. Wɔwie yɛ ɛbɛba. Ebeba. Sasa we bɛsɛ ya. Mɛsi wo so wie yɛ bɛba. Yes. Wo de atragidim. Na yɛ utisie. Tragidim. Na nom nsasie. Thanks. Tragidim. Na ɛyɛ family plan sie. Yes. Tragidim. Na fa condom ne wo yere na. Preach on. Wɔwie yɛ bɛba. Yes. Wo kyerɛ da. Amen. Wo so fo. Yes. Sɛ wo na oyere te. Na wo yere yɛ ne ti da wo chi a. Yes. Ɛdeɛ na wayɛ oyere. A wutu dwamamoni. Adai. Ɛdeɛ na wayɛ oyere a wutu dwamamoni. Bible say adeɛ nyina wie yɛ abɛn. Eti adeɛ yɛ mpabɔ. Wo kyerɛ da. Amen. Eti sɔfo maame mu a wɔtwe wo ti sɔkyɛn na ɛtene fa mo ma so ɛtene fa wa so ho ɛtene fa wo tirim wɔkɔ akyi na wobɔ duku na wogu ma yɛfi na woawa ho me kuru ne so bɛsi mɛyɛ sɔfo maame wɔasɛm a mɔpɔtene wiase nipa nyinaa wɔkyɛɛ daa ewiase ne kɔ da wieyɛ enti Bible sɛ yɛma yɛ adwene mu ntɛɛ na yɛyɛ dɛ yɛmmɔ mpayɛ yɛmmɔ mpayɛ. Yes. Sure. Leadership as example. Yes. O shada. Amen. Mami shawun yo. Na Bible say, "Wa ya hunya ni nyansa bure mu do." Obi nim na temu ma papa. O dia tre ho. Jabanisie. Yes. Tra yesa dia wo pe. Na wo twa dia mpa baba biem. Na Bible say, "O man sawe na de." O man so gwa ma ba sawe na de. O be bu wiase nyina tan. Yes. Said will be a new material. Okukwam nsem nyina bedadi. Hallelujah. Amen. No nyame be papa di fomwa. Tumtuni mu a. Ti akasa na meka na omu asoso. Yes. Wasampa kani mu a. More. Sonfu mu a. Yes. Wasofo mu a. So na pastor mu a. Hey, this pastor mu a. More. Apostle mu a. More. Na mfo nyini. Eh yi kyerɛ wo. Aye. Hwɛ asase we sɛe. Yes. Eti nipa so nya awie yɛ. Yes. Sɛdeɛ wo bi na ofura seɛ awia na wɔ tutu na wɔ nante na wɔ turu mirika mepakyɛw ɛda yɛ wo no obi na dwale wo aka ketewa bi na obi sɛ bedwale wo gyaw kwan wode fa abra bɔdi agorɔ sɛ gyidim yɛ sɛdeɛ ɔpɛ na ka ne sɛ gyidi sɛe ɛfi sɛ ɔbɔ adwaman no difoɔ hui ɛtu ɔwuru sɛ difoɔ no ayɛ mmerɛ ho ɔsere ho amɔbɔ wode ɛtra baabi wusie nyame ne ho bere o mea nam ka ma sɛ wɔ nyame wayɛ adwuma kyɛ waba kɔkora tena na wo nnwuma bɛdi wakyi ɛde wakwata mmom wɔkyerɛ daa bam sɛ sɛ me nua Na adeɛ bi a wɔsɛ bɛka sɛ woyɛ. na adeɛ bi a sɛ bɛka sɛ woyɛ no Fra hoɔden mu yɛ. fa wɔde yɔ Na adwuma. na adwuma Matthew chapter 24 verse 3 2 Timothy chapter 3 verse 1
Kekai. Matthew 24. Yes. Verses number 3. Kekai Bible no. Bible say. Ah. Christo ba obeba Yam kobiam. Na what I go be pono so. Bible say yes to ten wo be pono so no. Ana Peter ni nuanom ko Yesu che ko busa ne se. Wowura. Owura. Ka kire yen. Ka kire yen. Da be na yen no be ye ho. Da be na nsam we be ye ho. Na se wo ba de na be yen Na se. se wo ba Edi na be yen senkyerene. Ana Yesu bo ase won se. Ana Yesu bo ase won se. Mo je no obi anada mo. Hweye. Jidi nu hweye. No obi anada o. Hey, ana nkyerɛkyerɛ ahodoɔ akɔso o. Ampa. Hweye. Tɔɔbo ase. Yes. Ma wani na hɔ. Ampa. Na wo brɛ ɛne wadwuma anyɛ kwa. Yes. Hwɛ baabi a wofiri. Wobɛdi sɔmfo. Ampa. Wobɛdi hwɛfoɔ. Yes. Wabɛnya zona pasa. Sanate. Wokɔ w'anim abɛnya district. Yes. Wokɔ w'anim wabɛnya region. Sa. Mɛpakyɛw. Hwɛ yie. No obi anada o. Hwɛ yie. Na obi anada o. Wadi tuni hwɛ yie. Na obi anada o. Wadi fo hwɛ yie. Na obi anada o. Ɛdi nnwuma nyɛ sika o. No kore pa. Mɛse sɛ wotumi nyɛ gidi ɛdi nnwuma sɛdeɛ gidi mmea ne ahyɛdeɛ te a gyae kɔtɔ fo so kɛnyɛ tia. Ɛyɛ very simple. Yes. Kokoam na wataagye hwɛ wobɛhyia no no ɔda kaa mu ɛna adifoɔ no ayɛye. Yes. Wobɛhyia no ase fie ɛna adifoɔ no ayɛye. Kae sɛ adeɛ bi a ɛwɔ asaseɛ no ɛwɔ awieyɛ. Yes. Yes. Hallelujah. Amen. Adeɛ bi a ɛwɔ asaseɛ no yɛ dɛ ɛwɔ awieyɛ. Yes. Yesu sɛ monhwɛ yie Na obi anada. na obi anada o. Na nipa bebree di Na nipa bebree di midi ba bɛka sɛ Mene Kristo no. mene Kristo no Na obedada nipa na wɔbɛdaadaa nipa deɛ yi. Nipa pii. Ɔbɛdaadaa nipa deɛ yi. Nipa pii. Ɔbɛdaadaa nipa deɛ yi. Nipa pii. Ɛna wosɔ TV a hwɛ asɔfoɔ nipa egu omu naase. Enye easy. Ɛna asɔfoɔ no deɛ waben. Yes. Na ɔno gyidi ni ba gyidi ni bɛrima yabɔ wasu ato samɔbra ko nkwagye adwuma mu na ɔno no kɔ one man churches hɔ ɔpɛ awareɛ ɔpɛ ba Yes. na adwuma asɛe ɔpɛ akwantuo No akɔhura. hwɛ honhom bɛɛ na wawiasɛ bi ne gyidi wei mu hwɛ yɛ na obi anaada Ampa. obi akɔgye abula mu nso anom amenafoɔ ayɛ dɛhyɛn no osia hwɛ m'anim Yesu wabɛto obi akɔtɔ kosua kɔkɔɔ ɛna ɔte ya. Yes. Hallelujah. Amen. Kristo said, Amen. What you tell you, open. What? Yes. But I feel the same. You were doing here. Oh, good training. Try the amena bushia. Now you dear come bushia mo bosom so. Near the tira kwa shasi bi. Or semi demi kobi. I didn't know you yabe. Yes. Take a babo. Me pacho Matthew 24 verse 2. You come in here. What's number 2 okun? Now you better walk on. Ani akosem. Any akosem. Mo se makumantu. Now you yen wakumentu. Every say etase. Every second saba. Nanso. Nanso. Na awie nya nuru. Na awie ni nyanduru ye. O man be sori am. Na atemwo ni nyamai. Na Yesu nyamai. Na Onyankopɔn nyi ne ma yɛ tɔso mienu na ti. Eti mo ni na hɔ. Yes. Ma wani na ho. Mo ni na hɔ. Ampa. Hwɛ. Ma wani na hɔ. Aduane a wobɛdie nti. Baabi a bɛda nti. Abrante bi daada wo twu firi gidim. Hey. Ma wani na hɔ. Ma wani na ho. Ma wani na hɔ. Ampa. Wadi foi. Abaya na watu atama so be ware no no. Yes. Me pa cho bu se wurade. Ma wani na hɔ. Wo wasikanti. Wo ba afode obobi. Kwala se wotubi. Wo boa ne honam fam. Eti di fam a. Watu atade abaya so be ware no. Ma wani na hɔ. Ma wani na ho. Ma wani na ho. Ma wani na hɔ. Yes. Na enche na wiase we kwa na wie. Pa. Bra wo de bra. Me pacho Matthew 24 verse 7. Yes, ke kababo no. Bible say. Ah. Na o man be sori o man. Na o ma be so do o man so. Na ahini asori ahini. Na hini be so do hini so. Ekon ni asase wo so. Na ekom ni asase wo so beba. Yenum na awoko ya mfiti. Na yenum nyina ye awoko ye mfiti ase. Matthew 24 verse 9. Yakwa mi nua. Wo se wo tan. Yakwa. Atirisan ni na sampa na ka. Yakwa. Ena obeyi mama wo hin. Ena obeyi nipa ma wo ye hia. Na makumu. Na wakumu. Na medenti. Na Yesu dinti. Amayi na beta. Amayi na beta mo. Na eno na betu nipa be. Me nua sapaka no obedi preach no. Yes. Na o ka se me se. Oh my God na kura gidi. Hwe enukuro. Ampa. Na momia mompa ye. Na empanyi nyina. Yes. Na mo se o twadi ampon. Na mo ni mo ma Ghana. Efi se eni fiam yanu o. Dia be wiase hu. Ampa. Hwe ena ma me ka chew. Ensoli nyina over 14 churches.
one man churches in Cow. Yes. Woman, you know, could show Italy. No could have. Aqua Giatum, saying you never some Cosiada. So we know. Huh? Would you win the matter? And Mama Bravo yet. The Bible say, what for 3 in Niqua? And what be fashion a comment? Yes. If you say, be an abonibia day. Yes. Never do never see I am some Cosiada. Well, some Cosiada. Wouldn't it? Hey, Champaboyo. And Penyasha was on yet. Yes. Now, Fadia, yet the show. And you feel your new females. And you feel your new females. No could have. Shall I come to you? Yes. Now, baby, I see where you're doing. Yes. And yes, and I say, Yes. and yes, where you say, No question. and yes, and I'm done. And you Jenny, yes, PM. And no one needs your channel. Yes. Oh, basa basa. And a fool good damn, many pay. Asamo. A fool good damn. Then pay you. 1 or 3, no, at them womb. Now, Brantia. Team. 130 years, not to them. 90 years, you're near here, not to them. Woman, you know me a fool. A fool good damn. And I'm not telling them about another. Yes. What that's wrong? Yes. Now, that can't say woman. What's that? Amen. And we are seeing where you're done. No question. Oh, now go for my nipa and fear or honey at one. Abraham Moses is not for the number. Moses came over Musa and Otono, a drum. Oh, is that no? What's your rade? Young Fiam Quana. And when Mufia say, and your son, and Brosoa, and the yard watch, and you and Yamina say, yes. And your Moses no matter 2 years. It's you and Yamina 10 Fiam Quasudusa. Now Moses is that for him. Said you know Musi Wuno, Ayane, and Apostle Mike here, Ebon Paya, or best level they say, Evrade and young Fiam Quanda, a woman free shed your son, Abroswa, a nine, Yes. No correct. and umpo pressure, a such a yarie, and one yadia, Kube yarie, and Chiyadia, and so yadia, Yadia would wear Koswa. Yes. Kubeyali. Easy. 35 years, what could 20 minutes sorry. This is your son and son. Oh, yeah, why do you stop as a sound? What's that? Amen. Etiabusa won't say, or do to me. Baby, ya papa John will do that all to you quickly. Metiana Rendy. Who be do sa age in a tomato jump? Yes. Hallelujah. Amen. What's off way? Yeah. Maybe what's more? Baby, apostles. Enfia koduri na panyi ma ka fro twede ya nso ni mu enti wi fia betime duru papa yi Yasem. enya hweye Yes. na onipa ye wawieye bra Me pacho ebra man. nti ah 24 verse number 10. eba Was it never to nipa bebre sinta? eno na beto nipa be sintedua Na obeyi wo ho ama. na obeyi ye ho ama Na watenta wo ho. na ye betenta ye ho Verse 11 no. yakwa Na edifo atrofo bebre be so bo say ne sati ye benya edifo atrofo bebre enani ho eni ho eni ho hallelujah Amen. odifo sa manfo yere odifo dware ma Yes. afa ma ne cheda Amen. na onu gididi fo te ho na yesi ahahan na watima kekam yabom na odi aso na ani ase yeshia no okotire betre na ne wo tififre say he baba say edifo atufo bebrebe dai ebe sore Na omeda da nipa. na edifo akronkro fo wa ha o Yes. so wonimu a ana me ka kire wo Ampa. ya wa edifo a wo say Yehowa say na ya wurade na aka No correct. odifo a wo say momani so nom na Yehowa say wo bewo Yes. enu afeda no wa wo edifo wa ha Amen. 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 o say da Amen. ya wa dontofo eto no ma wo say tu Yes. abrante bia ne ye mpabo say ne yira tete na akoto education butom ye program ti ye wiye watete wa na me de me kwose me office no aka chom so peso home no bae was sofo mi wo ne kura me no Hey. and am say awu say was a poison na ene madum to fo ne nyumo mato no mimi nye nkume ho na me wusam wani daso na se me yire tete me na me wa awurade a
Minim sami wadi asomobo. What ya soli we mu ya bonisi. What ya soli we mu so awurade. What ya soli we mu so de anadu tu. Hey. What did you do that see be for ho ye me wanwa. Obeye kanka sa ate. Obeye. Ha? Adifu ani abri soja. Now you are praying at Tabem. I'm ready for abundant chow. Amen. I'm ready for my boy. Amen. Hallelujah. Amen. Baby, we are said to me. Ababawa. I feel now. What Pama Tadia Teteoto. Hey. Share. Ready water. Ready water. I come in Musa. I saw the Taradia. Abaya the Ankashawa. Your son Musaya. I was thinking, I don't want to one chain. Yes. And Echechere na top na wa say na fifiri minyawuda nyawuda ototan tan empanyufo nya odani na wa chato minyawuda say yeah na ewurade ntese nipa Ampa. mo abofo makie twa otumpira ma woto abam na so be de kuna ofa ma ne cheda amen baby awia saduri afa na jidu nuba wo pama tade pofu nufu egu bo say adia wasesa kodu no de nam Yes. now I do for so et be ko trousers do for mu na wa twitwa ho was skinny na fu ananim no de nam no de nam mafie Yes. now odi fufuo now a ri biscuit no malt ya baba Yes. hwaye na mo ani na Yes. na medi Powerful. one for so Yes. o chayda e ka ba bro no ne kan Matthew 24 verse 12. yes Na enam se amuyo bedo sunti. na nam sa mu yobedo sunti Mu do ano beto. mu do na do ano beto Na de obedi na kosi awie na no. Bible say wo bia wo beti machina Akosi. Akosi awie no. ampanyufo bia bre no omukọ Abrasem. amema mabi abre no omukọ Ah. me kan se panyi bia wawu panyi ya kye zona pastor je kopoku de me kọ ho ha mo yanto yabo oni anya he mo ma yanto yabo na yanya ke wodi fall to ba way panyi mi hu se asensu amuna asede yen Ase. eno ti no ya hantai hallelujah Amen. mi hu se aseno onyem hallelujah ese mama mabi abaye jidi adwuma cha hokọ Yes. sana panyina ti wanyina abaja ho yesu ya beko etu obi ahwe na brabo ne ne ye Okasem. na asase wei enni chebi Abrasem. enni chebi Aye. keka babo no na mebra no Bible say. Na de obedi na koduru awie. na de obegyina kodu awie ye no Ano na obeti no. wono na obegye no Matthew 24 verse 4. keka babo no Na obeka hinne wasem. babo se beka hinani wasampa Edi amana maya dance. edi amana man ne okrom ha Yes. eti na bi wakede No kwasem. na ebi wa Betem. abefo nkrom e fo se Betem. betem Aye. na bi wa pram Ampram. hey na what here dey Eh? ensamu na bi ko mu krom ho what here dey betem obi ko sa won yasum nyina mu koshia Aye. tinka afia so ko preko hallelujah Amen. fama ne cheda Amen. baba sinti ya de onyame asama dey Ebedi amana maya dance. ebeti manama dance Ensa na awie na apa. asa na wiye na ba Matthew 24 verse 15. enti wasanka asafu bia Yes. at least 6 months in every year bosome mako nsia wo de ya senka ho Apa. hallelujah Amen. na empa bosika na be ye ndey Eh? hallelujah Amen. awia se we kwa na wie yo Yes. enye won chen yasem me kwa ye nya me kwan hey there no problem wo di gidi mpa ba na ye chop money ha wo we fi kaje ti adon komi akame last wo be nyam faso odi fo mu ana utopia water e nshira o odi fo pia water Yes. what ti ano anasa ova wa ne cheda Amen. eno be ma won kwasere se
wodi etutupani ani bre ebeji obi che bibi Yes. ofa bone che da Amen. kwai Matthew 24 verse number 15. yes And it's a moment to what they above mine. etu wachi wade abom man I would do for Daniel. I will do for Daniel kan wasam no It's not concrete. sa ejina konkoro bia They're working can. dia walking kan no Manentias here. hey dia walking kan no Manentias here. abusia ade na koi wase trousers yo Aye. na wade ntoma aboso na wade jina sofo puppet so because of pakeka ring kese hyene sabi hyene sim erade fa mane cheda Amen. wa fa mane cheda Amen. koi Me pato ne to so no. ah Bible say. ah Na eda no. na dano Wana owo you bia enya hey no. Timothy ne kasa 3 verse 1 2 Timothy chapter 3 3 verse 1 keka babo o se amane hunu bre na yankoi na hunu yeisa na wuri yesa na di ache ni mo na di ache yi mu emre mu ade emre mu yete be pa efri se ha wanyam pa basem ayen kom she da ho pa etasa ya adwuma na onyanko pa asam ni kina yes etasa ebre mu yete yedai eba efri se ebre mu yete ebeba so enye ya hanko o Yes. enye hanko o No kwada pa. o de frɛ amanfo nkuro so frɛ amanfo nkuro so aho kira ba o che da wo bi kura sika e koto nsuo ye ka chense ye ma wo ntom yenu de so to baako wo te Ghana wo ntimi sum nyame ye hallelujah Amen. wo te Ghana ntimi sum nyame ye nyame ye masafo baba akoko China hey Ghana nyame asira ye Yes. said Deuteronomy chapter 8 verse 6 down e kan no ma urade dia maye no sa wo te na wo ntimi sum nyame a wasama mabo pa wasama mabo no kwase amu a every say yandie awurade bia wo so ahenia ne de akyere yen Yes. na asɔlewei sɛ wote asɔlewei mu na woatumi ankɔ akɔsɛ awie a nkwagye ho den meme wɔ asɔfoɔ bi group mu asɔfoɔ no yɛ bɛɛ 20 asɔfoɔ akɛseɛ ɛno mɛbɔ wɔ mu discuss group no mu anom ayɛ din na ɛmesere gyidi asɔre ɛnhyira ka yɛforo ɔwo na nasam ɔbrako Yes. na woampirim nakoma o Ampa. na de onyame frɛ no no ɔyɛ ne sɛdeɛ tie Yes. amu a ɛgya no mai sɛ nanasa ma ɔbra ko ba asɔre no sɛ wɔbia yɛ no wɔsa asɔre no a ɛnka wowa mɛtɔ No problem. kama mɛtɔ Yes. megyidi ayɛ meyɛ o Yes. kabra nyɛ memegya gyidi for bɛɛ 8 years Yes. kame 99 club koraa Yes. hwɛ Ampa. na deɛ awurade hu me mmɔbɔ mmerɛ bi yɛkɔɔ lake sɛ wofiri gyidi mu hwe ase da a yɛdin na tena mpanyin no ase Yes. na wopere ɛnyɛ gyidi nkura na ɛyɛ asare magya gyidi no momfa ma hwɛ de wakyerɛ hwɛ de wakyerɛ na ɔyɛ ne tipa ntwoo yɛka hwe awɔntie megyae asare medeɛ mɛgyae wodeɛ kɔhwɛ kɔne bɛte wodeɛ kɔhwɛ Yes. kɔne hwe wodeɛ kɔ mese 8 years ɛnyɛ dwo so ambaa yɛ bi a kama hye koraa saa bereka meyɛ abɔdam Ampa. Aye. awurade hu yɛ mmɔbɔ Amen. wode yɛ buso mu ɔmo nim wɔ asuofia no pani Yeremia mo ɔmo na tetee mi ansa mkɔdwo so na nyɛ ade aberewa dwo sɛ nnɛ gyidi ayɛ me sɛ hwɛ dɔm ahyiam me papa nom ne me maame nom gyidi panyin na nna no gugu so gugu ɔmo kɔn mu na megyina ha etufo wosi menya gyidi onkoi menya gyidi na yɛnkɔte yɛ ho wɔn yi a yɛbɛtɔ kaa kaabiri kaata na tɔɔ no yɛyɛ ma hwan yɛfua awu Yes. kasa yɛfua awu yɛfua awu ɛkɔsi sɛ awurade bɛhyira yɛn bi Amen. ɔhyɛ daa Amen. busa panyin ma kɛsɛ ɔtɔɔ kaa na ɔyɛ gyidi adwuma sɛe busa panyin lagya sɛ ɔno nyɛ nyame na hu ne mmɔbɔ na ne nsa no ne pɛn di bu ana hallelujah Amen. busa panyin Peter ɔda so te panyin Joseph kaa mu gyidifo yɛhwɛ yie
Mama yo. Yes. Regional pastor Mua. Check out what team. Hey. I didn't yasadri. I didn't yamsumatri. I didn't yakoi. I found a yatray. Share. Mammy Casamincho. Abro Yankopo Pese. Abraham Timishra. Bible say. When Yankopo Shra Abraham. Amani Shra. Yes. And son Abraham Ushra. Yes. O soften to me in Shra. What's so soft in Shra? Emma Winshra. Share. Master Tobo. Aye. Mommy, you Yes. Now you're saying, Penny, yeah. May I may also funtio, Debbie. Sakam Quadia Micobia, a bishop, you bet me. You fear me a hand. But me can't tell some more about much. Abra Isaac, Pastor was shadow man. Yes. Was it Jacob? Cocoa Bois. The Yama corner, the enemy shroud. Yes. Yeah. Okay, so you are now in your own quality. Dabi. Yada Yesu yada kasiwa. Mini bibi kamede bema. Mini bibi etimeme branch. Mini bibi metwam. Wuni ho bibi. Yada kwala shibesiwa. Didiye we mini ahwe. Ye wo bibi. Yes. O said Amen. Ye wo bibi. Yes. Asase we kam. No correct. Ye wo di ku wono. Wo be jaw. Ampa. Ah. Kasemi wa Proverbs. Ana Israel 49 carefully be 15. Na me kasemi show na me fancy. Epacho Bra. Psalm number 49:16. Copy 15. Ko. Na me kradie. Ah. Onyankopon beji na sama do nsem. O kradie Onyankopon beji fra sama do nsem. Na obeje me. Na obeje. Na so obeja ne ho a. Bible say so obeja ne ho a. Ensuro. Na se ne fie ne yam do Na so. se ne fie no ma do so a. Ensuro. Na so wu a. Na se oni pe wu a. On famu biara on famu bia nko. Yes. When you abri pesika no ubeja ho. Ubeja Dia wanya utimi fa bi nya adoye ubeja ho. Ubeja ho. Ojidi nua ebi samo mase koya adoye a utimi nya adoye ubeja ho. Becha ho. Hey. Christosum anya timode fo fakuo. Dabi. Timusofo na mfoma ya mfere. Na do private car twam na sofo gina ho pretro to di line. Momo ye hweye. Yes. Na obra ya bra wasori we mu no. Eye baabi ba ko pe ne pa. No krashe. Na enche no aba. Yes. For the now can Timothy. Second Timothy chapter best number 1. Yes. Na uru ye ise. Na we yes. E dia chire no. Emu ya tem baba. Every say. Nipa be ya ho Enu pa be ya ho pafo. Sika pefo. Enu pa be ya sika pafo. Awon ho. Enu pa be ya ho afo. Ahantan fo. Ahantan. Abusu sen fo. Ahantan. No correct. Ahantan. Wa wo se wa ya somfo. Yes. Etu bo bi sa ho kwahefo. Hey. Hwe. Obi buasu wo branch jaw and na wo ya somfo. No kwase. Na this one ba say yemfo obi kwahefo no medu so de aso na odi ka ko somfo mpene. Wa adwene ye honam. Hallelujah. Amen. Today be am catch am asafo ma say me di me somfo. Me di because me nim se me ye hwefo ana me nye. Aje urade. Yes. This year honor this man ba say obi medi ne somfo on hwefo a me medi me somfo awie. Enti da obetu kwan me ntu kwan na me wo ho. Na me so me hira so. Tie. Wanya masotwe asam. Yes. Ena me na me di ka ba ye. Ena me hyase gya no. Ena manyini obeto me. Obeto me ye fa nye gidi adwuma. Hallelujah. Amen. Meteno ye fa nye gidi adwuma. Yes. Oba da bia me na di for panyi. Tina na kuma prim. Na na so da me ko ho. Okodoko ko ase akotena safo. Wasoma mobo. Hallelujah. Amen. Shawa kwa ye. Na ma wani na ma mpabo. Yes. Kaka babro no. Ahantan fo. Abusu sen kafo. Awofo asem ho asodefo. Bonia ye. Ene yenya kwa bi Avram Bembushe. Yes. Common sense family. Hallelujah. Amen. Avram Bembushe. Yes. CSF. Common sense family. Ananu mi ko hu no wo. Sa adu okuro mu wo. Ono sakra ono.
me kwa madam for sofu bi ho na wa ba ho na hwani din na mse akwawe na ba ba kasa se wo dedentwie na se na koma mu se onyame bia ni ho ono timi kasa ni Yesu bia ho na gidi ni dia to ne fo so apostu say ewiase ntie say yes Yesu ni ho wo bi je ba bi tigi di fo atam na ono dia to ne status a kire wiase na woni bi sa o ya advert masafo no Ewurade fa abɔ ne nkyɛn. Amen. Ewurade hu mabɔ. Amen. Ewurade nkaw. Amen. Ewurade mount aseɛ. Amen. Ewurade ma onyi nkyɛde ahoɔden. Amen. Ewurade ma wadwene nyɛ honam adwene. Amen. Ewurade ma wadwene nyɛ huhum adwene. Amen. Ewurade nsɛsɛ onipadua. Amen. Adeɛ bia de bɛ hyɛ mu wɔ yase. Amen. Abra mpanyi bɛ pɛgye wɔn nsa. Amen. Na wɔyɛ nhyira. Amen. Bibire ni ntimi du sia. Yes. 2 Peter 3 verse 11. Na ma wie. Na kwaji na mu a. So for why na ma wie. Yonyamye ni na gidi musiaku e. Yonyamye na kwaji na mu a yonyamye ni na. Yonyamye. Me da so wa. Ye ne nam eye. Yonyamye. Yonyamye ni na. Me da so. Ye ne nam eye. Ye ne nam. Ha. Pacho, keka odi no. Petro me to sumi. Yes. Me pacho ti me nsanche me edu ba ko. Wa twerɛ sa ho sisi. Yenkoi. Wa twerɛ sɛ. Enti sɛ yenim nyina sɛ. Enti sɛ ewiase ne mu no ma nyina ba hya sɛ ya. Onipa bɛyi. Ɛne onipa bɛyi. Ɛne sɛ mo yo. Ɛne sɛ sɛ yɛ yo. Abrabɔ kronkron. Abrabɔ kronkron. Ɛne onyamsom pɛ mu. Ka kyerɛ deɛ ɔto nkyɛw sɛ ba abrabɔ kronkron. Ba abrabɔ kronkron. Abrabɔ kronkron. Abrabɔ kronkron. O ba so dia no afade e fe didi ni ba warefo wo be sha na bonten duku kura wo mobi yes duku kura wo mobi abusia se we yira be sha saya yes obra ben yes and I was so yes didi ni aba ya so anya chance go university and what or no sharing yes or sharing at the colleges fashion na be sha na tale dan sirim yes Edwa chere. Sere papa bi ye di ahye dalim. Ni se krem. Sere se abebe. Ai. No de nam. Ade ya ne sofu ni ho. Onu gidi ni ben ya chance go university. We be share the campus. Me ko ye computer ayi bi wo tech. Me di abufu ne jaye. E ko ba bi foforo. Because company betumi. Timi shagidi ni ba. Ha! Enyi so. Apani. Asambia wura ho. Wo mo kwa so ya dress fefefe. Go to the campus wa. Time. Say you nyina be say ya. Yes, onipa bayi. Onipa bayi. Ene sesa mo yo. Ene sesa wo yo. Abrabɔ kronkron. Abrabɔ kronkron. Ene onyamsom. Ene onyamsom pam. Yes. Yes. Na sa mo twɛn. Na sa ye twɛn. Na manyankopɔn da ne ba no ye. Na ye manyankopɔn da ne ye da ye ntamu a. Eno na osuru be so oja asɛyɛ. Eno na osuru be so oja. Asɛyɛ. Na ebe sɛy no. Nokre. Ajanum ai. Enanom. Me nuanom mnante me nuanom ma, me nuanom nketewa. De awurade se me fama ne bre ni nti. Yes. Me pa cha wo hwe akwa yie. Metumofo. Na se asase we yi onyankopɔn to ne bo aso yo ye no. Se wa wie ya. Yes. Wo wa wie efi se onyankopɔn honhom kronkron tu sida. Awurade hu yamɔbɔ. Amen. Amen. Bonsam kasiya pa fa shewa Jesus Christ no enmunyam. Ache wa de asesa wa de. Insurance ben e be ka kire asempaka ni. Sabrey Masters of Penin and Penny na akra nyina mayemuso wabra meto mensa afa Pastor Andrews Chei Asante Achem North na ababompa ye de agu asemi so amaye sempakani na wi asem na go pamchao menko penyina no asem anidie ni bu a ye de tigiri mu no yenko so anya ne saa mesremo mpanyi tijom menko
so ne asase wura onipa yofo yeda wase yana nam tumi ne wo de so ne wo mane yeso ama yete sampa yete se wona wonu masam ne ka kire suafo no se mokɔ wiase ama nyina na mokɔ ka me sampa no na de obagye die no momo na su ense eja oba ene wo kronkron di mu na mo kyakye o de amase nyina na me ne wo ho kosi ewiase awiye edu wonu masam ti asam ya efi wako anim abai yɛsɛ ne apa ɔkyɛw gidi adwuma nti fa okokoro so fa asɛm ne mu magidi enye krabɛhwɛ ɔman a yɛde wasɛm aba mu no ma asɛm no ɛnsakrakra ɛmla gidi mu ɛmfa nhyew deɛ na onyam yɛnu sɛ wutumi adeɛ nyinaa no ne yɔ openti masɛm ntere mu da amen acho yeda say very good sabre asɛm no abawie de wagye die so beba no kware gidi asɔre na odi gidi na mo pa aba animu ha eba ye wo hwɛ yafade ne si de siti a odi ho bedom no kware gidi somia obenya enkwagye ama okra oh jemeso amen because afade ne ye yajum to ye nantie ye di asori wei wa pratete kura no ubewura mu a onyankopɔn sesan na wa ye ofofo ne sa ye nti mema mi nyanama juntifo yi amma nsa kira nyam so ketua bi de wagye de no mfa gidie mra ne mu a ade chiem ye bekɔ akɔbo wosu isi asofo ne atu ye hofo anadwe nkonsuo because awon no mo sɔre anadwo awo basia no mgugu nsuom ano papa na yakwa akɔbo wosu kama adwomtofo mfa nyum bintu ase emame wabra obi a wagye adie no omere anim ya ano pa yɛdu bɛkɔ nsuom nsu atirim ai ne yakwa akɔbo wosu anadwo de sɛde maka no maka adwomtofo obi wa wagye adie a ɔne no kwari gidi asɔre betu anamo a bra na yɛnkɔbo osu bedi sima ba akɔpɛ na ɛfrɛ akra nyina kamio nyame bata kame asra yemantio Jesus Christ and I do for the brother Fudja. Asamna yi okra baako asori we obabi a crazy jeans won sha bibiem tibra nese so brabo
Any of our share crazy gens. Obashino, crazy gens. Yet you check to Chanimono. About them for gens, no. Yes, I saw you way. Ubam no ya German for Christo Dimunti. Ubete German about Temeso. Amen. Amen. The war Jedi. The camp minia by home. A seminary, a cram, you know. Musisu last one. Emma me. Come here, Majanya. Everything. Obi na wa sha tale kokko ibi na wa tima no nsade abura na enye gidi we bia mesina enye gidi e we bia ni di True Faith Church International Stroke Ghana dabi se wo sha obi a wabura na enye gidi we bia enti bere bi wate na beboa simso last one na me fancy come here Majanya. And you shall be now what Chimpran was at Talibia no copam nase. Shedini Nanya True Faith Church International. So Ghana, one more some Casablanca for show already. Oh yes, oh yes. And Timua Masacha Yame Petra. The Quacobomosi said the Anadria said the Mekayano. We are saying Quanaviano. Our one in Romania. Obo mpiawi agia de no da nsuom no ota nwene nti nyame pachina chama wona se ayefe wona se na kovara sabai osese no momfa boss no nsisi district bia momfa bi hyane mu ye bato kwala se ha babla me ati asese ye mfa nsapan ame enya nkopo anim na gidifo nyame doyai nyame de adom de o kire no pa ayeyie ni aseda nyemo koso no ya the offering board no besiwa anya for the wo ko ko 20 series bompa egusu sa wo de beto ayu anum nyame doya 2023 sa sika ya ba betum no say ya wie nyame ate bonsam to ma bonsam ka se pa e say nyame ya manam e nyame patina awrade be shira ya amen mon fa ko zisuo district ya wo de anyama no wo ba to no foforo I'm trying to trace you before me. Passeni. Saturday, many of them come to four. Mumma, awoba. Timumma, you may hear hot. And you know, busy catching about tomorrow. You ever finish war. And you must catch about tomorrow. Obey you ever show your minimum. What's you know, more check. Young call, I come to four. Yes, you must. Yeah. When you're best.
Yes,
Say, Sabre, Masters of Penin in Penina, or Harris, so many anapagumedi atija. Say, Nanyamedi Adam Dumiana, a honey pia, or Chinifie anapagumedi no ebecoso. Said ye, and nurse of Penima, Kefren Porcayano, or per se anopano obi a bar, or per Kokobi and a milubinumunti, non song, pepe, na yashe Jumedino ase. Na yesha tia. Eye Pastor Shadrach, a champon, a Sofia Zona Pastor, Ona Bompaye, a be or Chinano Pedimediano, Ano Amae, Bonsam Cassia Paramame. Now Yeniama Chum to 4, Amaye, a chum, a yene, a seda, a chum. Ye main prayer, our brass of Peniacha and young woman. The Bobo main prayer may or that Chinano, a Pastor Samuel Dudu, Kokoti Zona Pastor, Bonsam Cassia Paramano, Emame. Now, you're going on much on the phone, no mamma, your spiritual songs. A year home, a chum. Now, maybe I don't do me a watching, you better Yamia Sem. The Bobon Payadi, a seminary Mukaya, Pastor Stephen, are from. A Samai Zona Pastor, me pacho Bozeman Mamepa. Now, Dachina, the Odina Gopa, Assemble Brayano, and you'll be say, Pastor Joseph, and Kunoma, Agona, and Wawa, Agona Software, Fansamoka Siapa, Manamame. Topic in here, dormitory, 45 minutes. Asanka fono bomb homode, omoba, omutimidi, ebrana so, emaye, come. Yami ademo china, and a year, asamunisia, a year Pastor Emmanuel, Ousu, a Buakwa Zona Pastor, one of Bobampa, Sabo Sam Kasiapa, Manamame. Wachina ya aforban kasa, wachina ya aforban kase, and then ye de prapra, a crem, and the china yamepa, a aforban kase. Memina da ya aforobo kese kwasia na ya aforobo ni nyina ati nti wo kwe kwaboabo amo nti city same ya me adem china obegina dwom osofo Abraham obegina dwom osofo Peter obegina dwom paseni na u defende akire ho because esomo no edom no so na obo wins no torchlight na na hono nti nyame pa china aye aforobo kese nti oba boabo ho district by district. Announcement be on my Bemamo, Yami Pachina, the Bobo Crossing Prayer Mayano. I Pastor John Boating, Merco Zona Pastor. Oh, well, Mosam Casia, Amano, Amame. Yami Adama, Ochina, Sunday, and a Sabbath school, no, Ebabaswanti, registration, Yasha, Uko Hunu, Opania Sumedua, Secretary Sumedua, no call register. Registration fees, no, 10 cities per candidate. Because you have more award. Nti akorabi apese ochro bibia na branch awono uko register na ochia 10 cedis na yede edi dwumedi na ochia me fe sabre aya Pastor Enin said ye papa wasimi mfantu animini wasimi mfasidensi so na ento edomi nyina ebla ne ma me ne papa efiri mu oye janka no ye ba bejam ne pa enyi nyina na etimi ko ye ntu ade ya chia anadwudi ye nyinsa ade ya chi no obi wantimi ameba wonsa no Oshiawa na wadi ama wasi wadadomi nyina se nyame nhiramo. Yes. Afei na me fa kwanya so sofpani se me mamu amudi dwani nyina masonte ni titiri kromafo no ye ba ye magye ye ofew so nti obia mena medi dwa aduane de kaka obi amomfamna na ye nto eye free ye ba hai asore no aboye ene ekuro no aboye papa nti uba bedi dwa bia fabra kuruma no momfamra
ya nyo hwe me pa chow bra na bra bedi edwa no oh wa mo sem ka fa ma panifo no ma ya de pani ma ya de nyame pa kina ayeye adwum no ekoso a wo bayi sika bi a eti se wo da nyankopon ase no enti wo koi kopa 20 cedi fa se osumi ase bosom pa ye pa na so pani be kira se sika no so 2023 ebesi ye papa eno nya afọrọbọ no enti fa kokọ se usumi ase aseda ne ye adwuma ne kọso na no ye best up na ya ye saade no ade afam sa bre de mekọ empani nkyɛn na mato mensa frɛ ɔsomfo Paul Osaisafo ɛna ɔmo yɛ no Daniel Santo ɔfenso kɔkɔte na waforo soro ha wabra sɔfpani ne mpani epagya omumu na yabɔ empire de enne anwumre dwumadie akɔ awieye asomdwom yi ti baabi a ɔsomfo Paul Osaisafo kɔkɔte uwo bia no mepa kyɛw bra na panya pagya no mu emema empagye mu na ema enkoto se udin no yɛde sento aka ho ani die mu nya ho brasie mu yɛbɔ mpae onyame no kwafo a wo yɛ ahyase na wo yɛ wiye prempren boafo no dwofo no atokɔ afro no nyankopɔn nipa nya wɔne wɔnya ade nyinara yɛda wasia ne fata wo hindwumadi ahoro nyina no unya yɛn enumre nso unya yɛn ukura yɛmu abedu sɛsɛ yɛwura yɛkase hallelujah nhyira nka wo den yɛpa wo kyɔ ne afiri wo nase akɔ yɛfira ne yɛmfiri w'anim kura yɛsɔ na pa kyɔ nyina ne sɛ nhyira ne animonyam biara wɔse yɛfa firi dwumadi no manumre no ɛmfa nka me yɛfa ma yɛn deɛ fata ne deɛ sɛ nyina ma ne no adi ma yɛn ɛsira wo no wɔsɔ yɛ nkɔdɛ ntaba afa kodu yɛ tena yɛ asomdwie mu ne nyinaa mu no ɔbɛso yɛ daipa wo no nkyɛ asepa adeɛ nyinaa wie nkonimdeɛ ne pɛyɛ mu a yɛmfa wase da ni ɛde wase da bɛma wo sɛ wɔno nyɛ de ne yie yɛboafoɔ no ka yɛn na de pa nkye yɛn asomdwie ne nkonimdeɛ mu wokyɛ wɔrɔ ni amen Erade mpaibo den honte wa hinimra ne openyo wa asasi so se ne ye wo soro ma ye da duanne na fa ya ka frie se ne di fo na ode aka amfa yen ko sehwem ye mfi bonim na wona hine ene ahoden ene anunyam eye wo de da amen. Yeah. Amen. Sanka odomini asumdwe fie na Awurade Yesu nsem amen agye Nyankopɔn dɔro honhom kronkron bi akoyɛ no agye na otumfo no nka yɛn nkyɛn wɔne yɛntena daa amen sabre mese na akra nyinaa sɛ nyinom na so wabra sof paninim Mose pomani panyin no etwam yi aha obi ayaresa wɔ aha obi adom wɔ na yɛkɔ so fa fidie so de obi bia sɛ ɛma pastor Enin wabra de to ne no Mwamba beja ni nyina nyame nhyira mo wantimi ama so akyena ho ai enko gina ho na panyi metwema nsa nyame pa ukoi mesiraw kopa o 20 series o bomoden bompa yegusu a nyame pa kyena 730 pepe na sansa kyerene no ekoso 2023 awurade be hyira me no mienu nyina kopa wo de wo maye tan apom nyina ka ho enkwate so mempa 19 series mempa 60 series enya 10 20 monke kamom ai empanyi ba adifo ni twam ya me hyira mo pa ma ade yese abofra awurama baabi a wo bia bra edwam ha awurama baabi a wo bia se obi nso nim sa abofra yi
abofra ketewa 5 years ewurama bra edwamu asiesie na opapa ehwehwew Sabrei minua baby Ghana card any health insurance card ababedi minchen edi awo Ghana card ne so ye Kumi Amia Eugenia Kumi Amia Eugenia pacho o Ghana card any health insurance card ababedi obrabaje nana card wey wuni bia wonya Ghana ni anti me hwe a wo buru mfie dunum Kumi Amia Eugenia Amia ana Ameya obidi die timboti ai anti mo blabaje wo card e wo sere ha nyame pra kina kopa 20 series fa bompa ye gusu pa sa bla bi hu apostle Daniel Ntwimensa for asafo mpani yen title ana ya share so dia eye aboso a yebono yo aboso a yebono eja Paul asamoa bodomase ono na brano empani ema obo ahoman se obi ahoma ebi a ache aye old ani afedi ope foforo wabobi e de aba baby a yewo yi otu ani ehwe ye nimu ntenten so empani fa pie yi a aha onsa benkum so eya na onua bi asehye